This one that day and you what as a minute warrior news, Hannah Betty Susum. I'm not friend of crew. Now it's just a warm up. And then you never want to Susum Sorwate. A higher Susum headquarters and Kassa. Hannah was there, she had Susum Hannah both for Kassa. Eti kwa to ya wate na niam abedane wate sebere se safo ni mewura de wo se dia pro na tete asai no onu wura ni wo fa no wo hyedidi kuku na ni monyam odo empapa wate ene ma wo fisunsun so ma wo fi awoyo ma wo fo difu kansa ma wo fisunsun so the 7 apostles ma wo fisunsun so ya kasa asodi bi e wo wiase yesunsun so na cross on have 4 entrances and until a wo ejichemu bebre na asori bi e wo wiase de enka yesunsun so because onya no yesunsun enti ya somo ni sunsun en ne kuremu me say na dwi chepre wati na beti wasomo nsem wo beti wasomo nsem na frɛ na kuwati ti anwumi ni anko Brother, you were in Sinabre, about what you're ready in Sinabre. I don't be able to comment on the back in Kayama. Yet the Cassiabona person never be watching. I ever call a meeting some song. And then you may Jibril or that was someone somewhat. My baby, your voice, and the baby, so what to say. About we saw him from Italy, Mitsubishi. About you, as we came from England, England, if you know, and I but say, yeah, don't you know, Cassabo and then you know what? Woman, your man, Taduma, you pay a sense of you and so can you. I could you be a best sorry at you, and then press I could not say. Yamia tray and 1 year by your water. And the year back as for soon, someone added Cassia Bob Blow. You didn't be free among your same or my gun and same. See the warrior prophet in the for years, and me only know the assam. Make a full warrior prophet TV about what you do soon, some, and what is soon someone of Frederick. Now, come baby, say so soon, can tell me. And then you know, yes, soon Yamia will do my by foot, I will do my some food. And I Medina water prophet Gideon for years, you don't have him do Jatamia to aka also for Pedimabia. When I made the warrior news, April and you bring now, and someone who did kindly be said. And I got a form ranting in our echo meeting, and someone more can say, oh, we are Padaya and the one tad or man to 2 some kunu. Oh my God, a woman, a woman, Sunamuntin. I will be I for the Kuraba in China, one tear and Komoya air crossing. Said I am a friend, yes, and yet one young Pala would do a man at the 12 just a kunu was a son, a man munjai, na Pamu, Quarana, it's in Qualani baby, a woman. Because after webbing and not to see the Kuno. Ghana former was hard and somewhere near best.
na yetu akɔfa akɔ ɔman ɛkɔ to nsɛm mu ɛyɛ abrante na nim so okoku a wɔte nwura mu a wokuku nipa hyɛ fridge mu yɛse da no yɛde ne kɔɔkɔɔto na ne lɔyɛ ni no wama gyegye sɛ wɔte na dwa mu no yɛse wɔkɔ leave na yetu akɔ anigye emu nsɛm ɛwɔ ɔman yi mu sɛdeɛ ɔman ne ɛma ɛsɛ Ghana ɛyɛ yie nti Ghana ɛbɛyɛ yie ne firi mi no mi no yɛabɔ abɔ papa ne yɛbɛ nsɛm no ne yɛtwerɛ no ne yɛtwitwa nantie no Ghana bɛyɛ yie ne nyinaa ɛka ho bi nti moma yɛ mo ɔbra pa ɛwɔ Ghana ha ne Ghana so ɛnyɛ yie sɛdeɛ ɔman mu sire kwenfoɔ ɛne makeup artist ɛkasa ne sɛ wɔn kɔ asɔfoɔ no ho so wɔn kɔ gye mmoa ne asɔfoɔ no amiamia wɔn mu nufu yes, I walk as your bonnet should be your coffee mantam, the home won't feel mantam. Can say, this is the papa one for when to be Irish and we, Papa, you baby, I am mounted to the song. What to say? Sadia warefo a ɛwɔ Ghana ɛka se wɔn ware a ɛnsew no mu no ayɛ munyai nkwadaa no wɔn aware no ɛnyɛ dɛ aso bi wɔ ha a wɔyɛ asew record waware na ɔsɛe ne ba aware baby, I know I shall walk on so you watching the nipa and what we nipa one in from a betomeno. Yes, I call Omamun Samuson and Agradano who should pass someone able so air Premuko when you now improvement to be answered that Sadia someone I had be a woman quiet to us at that side. She had any lesson or your software for Uncle Walk on for. What you are better than the one cow would be. I can't buy one second of force for baby 18 April to me. Now I don't young told you. And then
if you a day of Venus, you can't Venus stand for love. It's our phone in Nara. I'm a warrior, a teacher. That's a what say come upon Pie. Now, be a free a day of Friday. Friday is a Venus, and Venus stand for love. Mr. Usia, who are in Shrubbery, I don't know what to say. So I'm going to see a amount for comments. I want the Abani. I can carry the Kwajo Edu free latte or say Papa, you are doing the great job. Keep it up. Kwajo Yehovah Israel. Amadu fie edi efiri enkranza asema okane se eye no kure wo asofo ne de wo wie da mososo mo hoje free Kumasi Apatrapa or sit down or so for be a women pain. I'm a Hifasan or real. I am a sophomore, Munsuma dreaming Munsunian son. Yes, I did be a woman by you. Mr. Owusu Eddie Efri 37 policeman Asema Okanse Papa, God bless you. Yeah, funny comment and I am what about making Kayama. Also for the Abase, your friend also for Jima Asema Okanse Emana and Bepewo. Well, baby, we're Jamaya Dollars. I call Kuna with you. Maybe Mamma Connell what to say. Because today, and then you really won't put me to say. Pania one pania power pass power. Also could I wish some I say, and yet, one and I go be share with me now into a man who will be dear. We were, but as I see, I didn't fashion, young fun and fashion. Then you see a dear and a day, and my mine. I yes, a gun, a quarter, a sa. Abranti and the news of Kwanka will see more Kunkum, Nipa Fridge. Then yes, walk or to the judge, Yamma. See, and Kualana will come to do Jomokot. Yamabel, a dear be a woman, Diano will say, Shap. To we have one, you are no one showing you what 1 year we will be able to know who the big niggas are and
Mami ya boatua e de abase etwase wosofo ehye kotu ana mami ya boatua ye bekenkan nyame asem ama wate ne yehunu asofo ntade a etwase omohye ipatwa fa me kotuonim before ye akenkan sem na edikan no afi Exodus 29 Atifi asem wose aforebone asofoshe wose aforebone asofoshe mami ya atu me batoti o question na mekenkan ma wo wose aforebone de asofoshe wose verse 4 wose na fa Aaron ne ma ebre hia ntoma wose fa Aaron ne ma ye de ebre hia ntoma dan na no na fa nsuo dware wo na fa nsuo ye de dware wo enti wo kodi sofo ko pa si dware ye kerensew e bia no akogba dwaman ne wano ye de kokko nyame asem yi wo de ye tafri bonski wose na fa nsuo dware wo na fa ntade de hye Aaron wose fa nsuo dware wo na fa ntade de hye Aaron atade yu wose atade yu ani asofotade ani asofotade asia yese batakari asia yese bakatari ani asofotade na da abo no ani asofotade mu ada abo no na fa ntichirimu ni boni wose fa asofotade ni ntichirimu no fa ye den fa bonimu na fa botire ni boniti wose fa botire ya den boniti wose fa botire ya den boniti na fa konko ya ahyede no fa mabotire wose fa kronkro ye ahyede no fa mabotire no ho na fa srangu wose fa de srangu wose wanka adwomuro wose srangu wanka zomi wose srangu wose adwomuro wose srangu wose fanchinsu wose srangu skani enkwai wose srangu na hwiegu na tifi wose hwiegu na tifi na fa srano na fa srano na fa ne manso bra na fa ne masoso bra na se won tade yu se won tade yu na fa aboso bobo Aaron ne na fa aboso bobo Aaron ne manimu na bobo wona botire wose bobo ma botire na fa asofu djuma eye won de wose asofu djuma enye won de ada wankase emanu fumiemia enye won de ada wose asofu djuma enye won de ada se asofu djuma enye won de ada se troma de sa se na se Aaron ne ma asofu wose se na se Aaron ne ma asofu Samson yesho bibi Exodus 28 no atifi aso wase ntade konkron wase de ayi ntade konkron won ntade konkron wase afei ma wunu Aaron ne ma banyi free Israel mu emra sa emra wu Mose nchan no bedi mi sofo sa Aaron Nadab etiti mire mu nyame ko frew bate de mire mu ni de anu asiye ne yefrefre nyame sa Kadi angwa wasi Aaron Nadab Abihu Elisa ni Tama Aaron manu na pam konkono ya ntade ya bawo pam konkono ya ntade ya nti ya ka tade konkono a ekire se sofotade ya konkono ene de tetibire mu odifu ni ho na wo fa na tade obi yare na wo fa na tade ogunni sumpa na ayare saba Bible so wo banya no mo je tuni nchuhia bi mo tweno wo huru Yesu no wo so na tade mu sina tade ne asase tade kronkron ti no ayarsa ye dey e bai eti asofo de ye ntade enye good enne ya kire sofo ntade ya etwase ye dey yes kan ye kwa na pam kokoro ya ntade ma wunu Aaron sa ani monyam few so si ani monyam few so na ka kire wona wo wonyansa akoma wasi on ka kire wo mo wonyansa akoma ntinya no won petimifo ne kwasafo dabita sa nyame so mo ya pe wo mo nyansa akoma ene ya nyame sama ye dey achiro wo jibi di ye o ka nyame asem tira won 2 case dabita ani ngo asina ka tira won a wo nyansa akoma a medi nyansa wo ho ma hye wo mu wasi medi nyansa ho ho ma ti ye wo jibi ho ho ene wo nyansa ho ho ene wo kwasi ya pani ho ho eno ne basa na ne wo miemia ma ni jimi nko yes wo ro ma adros Kani angwa asina ka tira wona wo nyansa akoma a medi nyansa ho ho wasi medi nyansa ho ho ma hye wo mu amama nu nyina na won pam Aaron ntade no so won pam Aaron ntade no no mfanye no kronkron won fanye no kronkron no mfanye mi sofo so won fanye mi sofo enti ya won ntade a ye hye edidi sofo ene Bible school a enti ye wuru kotoko fa kwa wanchim obi a sori a me ye Reverend Doctor me ye bishop man wine answer now be ye bishop na it's supposed to be a rank
Asana ntade a wampam nie. Adabo ne asofotade a asia se batakari. Adabo ne asofotade asia se bakatari. Ani atade yu. Ani atade yu. A wanwono. Anu dame ne abotire ne aboso. Was dame ne abotire na boso. A wampam no kronkro ye ntade a wapam ne kronkro ye ntade. Ema wunia ero. Was ema wunia ero. Ani ne papa ni. Awon shen family mi sofo. Was one shen me family mi sofo. Odifo eto so 1 Timothy chapter 3. Osi esu a efata Kristo sofo. Was esu a efata Kristo sofo. Mame Regina ede ba yesem. Etase osofo eware miensa ana enan ana enum. Mame Regina me kanya me asem achro me pa cho question no me de fatro no mu ede ama me pa cho bi anfa the question emra wate. Mame Regina me do question e fatro no mu ayedai ama wo. Me pa cho kan ye nko. Osi no kwasem ni. So obi pe hwefo adwuma. Was no kwasem no bi pe wo hwefo adwuma. Wa pe adwuma pa. Wa fa adwuma papa. Enso de se hwefo ne se. Sa. Wonya ne ho asem bi nka. Oya yiri ba akukunu. Was oya hwan. Yiri ba akukunu. Oh was e me ma me yansa ku. Yiri ba akukunu. Was e ma nan kunu. Yiri ba akukunu. Was wo hwefo adwuma no. Wo pa etwese wo ye wo yiri ba akode ye. Ekunu. Yes. Na ni su da ho. Was na ni su da ho. Na adwiri mu tie. Na adwiri mu tie. Oya ne ho wese. Oya ne ho wesi wo nye tutu pe. Baby. Kan ye kwai. Wo pa ahohoye. Wo pa ahohoye. Ohunu nchirachira. Ohunu nchirachira papa. Sa. Osi onya nsadwiam. Onya pupo. Onya pupo. Na momotwo. Onya atutupe. Onya tutupe. Onya sikenibre. Onya sikenibre na wo man kan sikenibre ntina sofo bebre pedwuma ye. Akwadwiro ni wo hyede mu no ne yire wo. Preto wo we hu ane e de be ka e be se preto ne be pa. Sa. Ya agana fo so obi am pedwuma ye de ye. Ni nya medwuma ni ntimi nye de ye ko nanim. Teti adifo no wo do. Wo ye mfuo wo ye nnuma ye de ye ko mu nnuma wo mo ye ho. Kan ye go. Osi odi ono wani fi so yie. Sa. E ma ne ma hye na se anim duro nyi. Na se obi hunu ni fi so di a. Wo so obi hunu ni fi so hwa. Wo ye dai ehwe nyame asafo so. Kan ye go. Osi be dai na wo hwe Nyankopon asafo so. Onye abefo. Na wan ran anhwe obonsam atem. Wo so wonye abefo. Na wan hye anhwe obonsam de atem. Yes. Osinaso esese wan a wotete ho no bo. Eboni di pa. Na wan hwe ahohora ne obonsam afidie mu. Etire tifa so se esu efata asomfo ne won yire. Asafo mu asomfo so. Esese wan anim yeduro. Asafo mu asomfo so etwete wanim yedu. Wanya anonta konkonsa. Ene dikines nsudo. Dikines aba ne duku chenya de beche. Wo akoko hye wo tuom gina ma na modem. Eduku si de obeye ose. Kan ye kwa. Ose wanya asadwiam. Wanya edufudipe ene wo boyfo bi te property so. Kwesi da ye be wo boduku chenyi watena property so. Kan ye kwa. Ose wodi chidie ehu tasem. Asie ahoni ma emutie mu. Na won so ye inu mu hwekane. Na sensem bi ni won ho ansa. Wa ma wasom. E ma no nso ene munya duru sara. Wanya sekubofo. Wo se ma amubu asore dem dikines any all shesifo no mamunye ekonkonsafo sa oso wonani sunna ho woni adi nyina mu nokore wo se adi nyina mu yedi nokore wo se kan sika no awie bi dia se ne drosim obi ahunu wanya no aye de wo kan sika no awie bi dia se ne policy obi ahunu wanya no hu sa kan yango oso asafo mu asomfo enya oyire no mu maako asafo mu asomfo mpo wo munya wo yire no mu maako kunu sa osi anyone ara fi esu yi na one hour sumie no enya nyina so pa ne ene number brebe jide a wo Kristo Yesu emu no okay mami Kate di abase etwase ye de fu e wa asore de mu ana
Say Mammy Kate will answer me year free children the amount or the Abasi Echase warrior prophet. I did a fool. Oh, I saw them one. Me pacho kai honey and come before you should do a Numbers chapter 6 verse 6 no or say in na what you know adia ama erade no ma won kofunu ho was ma wanya dai ma won kofunu ho say ni wo kwanso kofunu ho na ja ne na ani ni nua bari ma ani ni nua ba wu mpo ma won kogu ne ho fi ma won kogu ne ho fi efise yakopon hu tia won ati wo se fite yakopon hu tia ye den e won ati fi na hu tia na nyina wonya kronkron ma erade ye bere bebrebe ya ye bere nyina agire fu ye de na wasore dem ka ne anko o se na hu tia na nyina wonya kronkron ma erade wo se na hu tia na nyina wonya kronkron ma erade na so obi ko wu mpo firi mu wa ne nkyɛn abu ogu na hutu ya mfi a wanyi ni tiri na hojira da obi wu wo nkyɛn na wo yodi fu twa so twa utiri wi nyina wo twa sakola ka ne wa so wanyi ni tiri na hojira da ne da ta so nsu ni mu na da ta so wɔtwe no o fa nyankuku mienu wo se da ta so wɔtwe no fa nyankuku mienu anabra ne mama mienu emre osofo no awa hia ntoma dan na no no osofo ne fa ba ko mabɔ ne ho afɔde na ba ko nso fa ne o hia afɔde no mpata ma ne sɛ efunu ni nti no what man say a fool intino wafom na wonyi ni tiri konkron ne ho wonyi ni tiri konkron ho ade nti mo de fun wa so de muntie mo di musuo wo hawo ene kwanana ene ni ye bire be ya bire wo man ga na ye hu ye ho anu kan ye go so wonyi ni tiri konkron bi da adanawa na wontie ne ho ade ma awurade na wontie ne ho ade ma awurade na hutie nanim no fo dwante ba a wadi afe emra mebo asodie ho afode ene wodi odwan ko pentiko so de mo baka tro so ye bosom ne so ye nyame asem kan ye go o se na wutia da ema awurade no no fo dwante ba a wadi afe emra mebo asodie ho afode na kane na no ayera efiri se na wutia no ho agu ho fi yes yet was all Leviticus 4 no or se bone ho afode they were the kasacha Moses said kasacha Israel for no said so be a bone fum e wonyoma awurade ahye se won was we be ye bone e fum e wonyoma awurade ahye we no e koma asofofo we your sofo no ye bone a etwase we sere awurade na awurade do bone ye de e chew asofo na mu di ma wo nwure mu no won sere awurade won go kan Leviticus 4 na won sere awurade kan e o se so be a bone fum e wonyoma awurade ahye won se won nyo no mu biara na okoyo mu biara a senso osofo a wasra no wo so osofo a wasra no eye bone ma oman no edisoa ena ne bone a oyo yenti manofo na ntwie ba onini odimu emrade ema ye bone ho afode na ofo na ntwiri ni emra hyaye to madana no ewade anim na ofo na nsa ntu na ntwiri ne wonfa na nsa ntu na ntwiri ni so na ye nsere ma no eti twase asofo mpo ye bone mpo ye awurade anim kosere ye ko ka ye bone kire awurade fa ye bone kire because mo na ye ti bone mu no ne ye di bo mpa ye ma nipa no edane no me ma nkrofo a wo ba ye ho kan ye ngwe no kum na ntwiri no awurade anim na osofo a wasra no emfa na ntwiri no moja no bi enko hyaye nto madan no mu na osofo no emfa ne satia emmo moja no mu na opeti moja no bi pranso ewe awurade anim kronkron bia ho o se kronkron de bia ho enti sunsun no wo ye bone a ye wone ma etwase ye den ye ema eniema timi ye den etuto yie osina osofo ne mfa moja no bi inkika duhwam hye buchi a awo awurade anim no e hyaye to madan mu emai hu na wo hwe na ntwe no moja no nyina engu hyaye for buchi a awo hyaye to madan ano ase na wo ye bone ho afode na ntwe no srade nyina mfiri no ho srade akata ayamdue so eni ayamdue ho srade nyina de sawa mienu ne sa wo se edem mede wo sa de no ye gusu ye ya to akonya ma ye bra because no quotation if head office never uko praise the quotation if head office never other churches the foreign churches the quotation if head office never near kind verse 1 to 5 kofie kwato aso near the ejimi akotine fi ene enne ye hunu kwan ne ntem anka ya amere to him 3 verses 8 do mi re fa si do ni akotine fi yan kon the quotation so
You try your king cancer on the soul. Oh, Micah chapter 3, verse 5. What's it? A difference was it or Cassatia or mine no at it. Was the saying a radicatia a deep for our dad, mine. Was the saying a radicatia a deep for our dad, mine. No, do one second. What would you almost second? No, Casset. Asubie. Now, the offer be in show and a numeral. What's in the Susano? Santi, I dear Besamo. What if what to follow? I dear Besamo. Samuel and Misuadi Hulu, and Munushi, Abeka can Munushi, 17 and 12 and the Biamuchai. Was the Santi? I dear Samu, oh, and Misuadi Hulu, now a Suma Drumu was it a Suma Yaday, that Drumu, yes, I won't quench him, I won't come him. No, we have a 24 and so was we have that Thomas. Now the Chia Adana want to say a Sumuka, the Chia Dano was a Sumuka because I'm slow. We be Bible friend, but Tabagina said what they have 6 months to say we are going to break class, no need that. Overtall. Can you go? What's another chair? I don't want to say a Sumukabi. Now, I do you for no any bell, sir. Now comes a for no any same as sir. Now, when you never attack I know was not some you, that when Yamina some a you planting. Nana ya wedi abase pastor me pacho o se what a prophet me pacho be yi ewo ho ampa yes be yi eyede ewo ho me pacho fa me ko prophet so bi owe ni bone ye ni obi owe ni bone aduane be yi wo ho bible am ye chete se nye ni honam ni moja na enye ni wie matumfo so man frɛ ka bre chia ye mfa ye ni hoom ye dum na enya enti be yi die be yi wo ho de be yi ni mo mani na bi Baby, so mammy, yet by force of upon your bay force, or baby, yet by four. So what simple yet by four when you say nothing, what bay you, what bay you, what best sell, what best sell. Bay you away, any more many. Now I bay forces you are sworn. I am one thing I answer. Can't you wear? You should be Proverbs chapter 23, verse 6. Was it you need your wedding pony a piano? Was it a new people or wedding pony a piano? Now, my call and none a doko. Was na doko wadi na eye wo me ma bonsam wo ho ene wo e ma bonsam wo ho ene wo subusare ene wo na manya poto poni be yini bi wo eye poto nwa kochi wodi kutie di pa wo fie ho wodi sei wo bia brabo me kai we ba 2013 ma me ba ifo bia me kire no wo koto ba ye ni frinzeman wodi ba ye tomato tinkwan wo chema ni nuanu mu nyina di ye no wo start ye wo ma nti ba yi e wo ho pa titibire no mo koto ba yi titibire mo mutimi di ebusue ni mo nyam e ko no mo di akoto ba yi nti ba yi di e wo ho ba yi e wo ho pa wan hwe ya ade a bayi ebe ye wo no wan kasa no mufiri a umpie da bayi e wo ho bayi wo ho pa ye wo bayi kokko ene ye wo bayi tutu ene ye wo bayi kwasia ye wo bayi kokko bayi tutu ene ye wo bayi kwasia ti bayi die bayi wo ho bayi e wo ho no enti no ni agro se bayi ni wo wudi agro ena bayi ho na ho nyina bayi ni yeketwa ni wono no adwuma wo ye ne se wo sama no ma honhom bayi betima sama ma no ma me wata bayi betima mo asama no ma bosom bayi betima sama no ma ensuo bayi betima sama no ma nkwantana bayi betima sama no ma bola
aya bisa wona na titi mire wona sɔre den ne wo ne sunsum sɔre ne yɛ den ɛyɛ sɔre yɛ wo ha please go sunsum sɔre wate aya papa wo original one no akɔ na eniyama timi adane ama wate sunsum sɔre de wuwura mu a yehunu de ɛba ne aka kyerɛ wo anu nti ma sunsum sɔre yɛ de no na himotre verses 18 yɛ timu ano ɔsɛ timu saa wohwɛ busuo mu firi ma no ahwɛ ho asɔre na wokɔ ma obi a nkyerɛ sɛ aka idafo ne gu busuo mu ma no apɛ sunsum sɔre na wokɔ abayifo wo fie na posofo wo fie na wapɛ sunsum sɔre na wokɔ no ho atɔ na wotu him 3 verses 18 na wotu wa ne wayi abo ame ate sɛ yɛ ne honam ne mogya na enya ne wi mo tumfo nta ya no wasɔre wate me ba ma me sɛ wa wo te sɛ Obama Esther wotie me from New York everybody shira papa wo te sɛ no we tell woman this what I was so woman na gi what they was so how na man ni gu what Odo mo wani na ho wate mo wani na ho ne wiase ne baby yedru ne biri wiase fo tan twetwe ti pese ben kumunya ni bakum ene abaisem na bayi tom e wiase ne yedru no eje ya ne mo wani ayede ada ho ne nipa ye no mo nam no mo ani dura na dwom da ne kanaman e poye oboja anwansra ye mu na awia no no ne dura na dware ne 12 soja no bibi ni baabi anka ye dan ka ye nto ye bunu ofiefu ye wa wo se ma paw odo ma wani na ho wate na shepress safo wodi de gurade wo se de na apro na tete asai no de mfaso ni ne so no de nipa nyina ebu ne tukone no eno ne gurade wo fa na odi ahye ewiase nyansafo ye ka ewiase nyansafo na befo ne wo mo njinyamini no wo mu ni wiase nyansafo wo sofo biara wo njinyamini no nyame se
say we team from Germany. Richard want to say you that you don't do anamo NCA. Now Frederick the Abbas Papa Obi Bosmo be fee announcing to me will be fear at the end of a Papa said to me it will fear yet another on the cottages man ABC fee to me will fear me part of no spiritual person na on soon one dear na on money I obey ya will be free sa at the end. One will say all kind of paper talking here from Fanuko Bible young kind Genesis 15 Abraham none papa your conform into the Nyame wo be chire Abraham watch then near maybe a one famara answer na wo free sa ati bi enim enti dem ba ba chire no ti na Abraham na so hwe sunsun nipa no ti me yedai ebua wo na ene mati me yedai e ba choka ne enko ye hwe bibi o Genesis 15 ati fi aso so Nyankopon de oba hye Abraham bo o ti nsam ye chire no Awurade samba Abraham ncha ni tuade hunu mu se isuro Abraham me ne wo cham e wakati obeda osu pi na Abraham se Awurade Nyankopon eda na wo de be ma me ni ba na me nam na de obefa me fi adi Damascus ni Elizia na Abraham say hwe media wa ma me asefo was media wa ma me asefo na na pena Awurade enhira no tu na mu si oba pa wo te say we from England kan yen ko verse 6 no was na Abraham ji Awurade di ye was Abraham ji Awurade ye den edi ye enti ma me say wo ji Awurade di hey obi afie tumi ye den e ho the moment ya wo watu no ya wo asani ya wo be ye eyi wo afiri sa bontodie eni wo hawo nim na wo nipo be yi wo afiri me no ne asem no Kalianko was not ji Awurade di ye bu ye setene ne ma no was mo bu we setene ne ma no na Awurade ka kire Abraham say me ni Awurade a me do free hu Awurade ka kire Abraham say me ni Awurade a me do free he wo ka dia no wo ka dia no say dia asase be ma wo say wunya de yes Lord Abraham say Awurade Nyankopon enti Abraham na ye tini dia ye fra ye wo say ye Abraham asefo no Abraham ye niema ansa na wo be ye Abraham I'm telling the gospel truth. Abusia no me. Abusia bi wo hodo mu ani sika wo fie no mo de akoda ne amode akwaje ma. To dia se abusia bi wo so a wo mo de efie wa wa ne no mo de akwaje sika. Enti ma no mo benye sika mo be independent woman. But wo fa be ma wo na abehwe ne. Abushebu azantie abushebu nyame adom a ye be ye sa topic ne pa ma chire wo yi anum ne de ye bre ne ko enti question na wo de ba ye ansa ne kakra bi abushebu ho no mu a hey wo mo di fi o na nyina ko ja bisuo ne bisuo na mo ma e de bisuo ne so mo ma ware ye abushebu o mo ware pa ne so mo nyina ye jibijimi kali anko o se wodi Nyankopon ade na mdi be hunu semenya o se die na mdi be hunu semenya na wodi ka che ni se Abraham fanantwie pa o se Abraham e fanantwie pa a wodi mfie miensa ani abrechi wankati na ndiri twitwa ne no ane we ba du wankasa wankati na ndiri twitwa ne no ane we ni wafunya putu kali anko o se fanantwie pa a wodi mfie miensa ani abrechi a wodi mfie miensa ani odwanyiri a wodi mfie yes Lord any nkuku any abroad ma ba no fa bra me was fa bra me no de nyina bra no de nyina bra no papa wo mu papa ya mu ani mu mienu no de afa ni kire ho de afa ni mu kire ho de tutu ho no na no ma ne de wan papa ya mu na no ma wodi nam was wo mu di na wo tumi da bia kwa no bo mu kwa no bi ni mpeto wo ya boso ani bi no ya bayifu was no ma wo mu di nam wo mu di moja mono no wo be di saade no eno ne dan ne Abraham shebre efini papa ne fie aposo ne Jesus ami sunsun ne ma wo pa wo na wonya nhia wo difu bi a wa pen o ma wo nhia nyina ye fo ma ni koto ali enko o se na no ma a wodi na besi mu ani fu se no ma na wodi na mu ni besi mu ani fu so na Abraham pamo wo mo se Abraham pamo wo no wiare yakoto wada na ho na fe eti ye woni ma sunsun mu no ye yi ufiri bontodiem o hawo amanie musum abusia kontonchi apam abusia no mi apam ekuro besi apam no yo abusia no o ma ba wo mu nyina papa nko eye fie
aya da bia ndano na mi hu sofo bia ka se ai obi akofi ade papa ben ni wo fie Abraham Abraham nyame shira na wo emma no wo Isaac no na ko ba ko ka so de Isaac iko ni fie mi ba chokin ka ho Genesis 24. The first was so share yire ma Isaac. Was share yire ma Isaac. And Abraham. Akwala ba ko say. Yenko ufi. What share family ba ne nko ufi. David. Was Abraham aba akokora. Na wadin fish ya pi. Na urade ashira Abraham ade nyina. Was urade ashira Abraham ade nyina. Ade Abraham ye ma munya hwe. Upe da mensia. Ade ne waye. Ufie tumi ni wo hodo. Ade ne wo dia consult no. A wo pe ashira bi afiri nya no ho. Munya hwe. Na so da bia you are complaining. Ase Abraham kasa na kuwa ni fie pani a ohwe de owo nyina so kasa na kuwa ni fie pani a wo de nyina so hwe de wa mfa meba na anye de kan ye ko o ti fa won saka masini mu na mama wakoa akọ awurade osuru nyankopon ne asase nyankopon tam ase wo wi nwari Canaan ni a meti wo mu yi e ma me ba wo se wo nwari Canaan ni a meti wo mu yi e ma me ba na ko me kurom mabusua mu na ko ware ayere bra me ba Isaac na ko ne ka che ni se e bia oba no we pese obedi machira ba asase so ene ma me mfa oba no me nsan ko ma me mfa oba no me nsan ko kurom Osina Abraham catcher and say, Shaye, what's a shaye? The one from the banner, what's a shaye? The one from the banner coming through. Meaning with your wife, meaning with your to me yet. And the shaye, the one from the banner alcohol. See, as some Abraham catcher and a corner. Wohon was sorry, ya, Miss Satlebus, if you are with. Oh, sorry, you are from which I don't say we should face sometime. I'm only a Macoso. Abraham could was she, the one from a banana, Uncle Fio. Wouldn't you feel? Or Mawadina what? Mawadina what? Now, separate the Safu. What in the Woodate? What in the home? We are saying that Abraham and was saying, Magna Coa nem fane banya den enkoninchi I am who so for you any coinchi opesudi ya coinchi opesudi yesi ye free busuan kontonti apamono abusuan no me apamono ye free afidi ye nimu ane ye den ye ko ye rensan ye chibio into do ma wani na what ene ne warrior news ye di esia mam ya me adom na adom do ye dasenne ye bese ye shia full warrior prophet TV na hadie ene de wonte da wati
the woman that why they woman, but when Nina and now. Eniyama ebeda niyama medi the world prophet gidi no for yes to do na fi mo tutu jata mi ebutu tutuku aka osofo adwuma biye na onsore ma ho enjowo erade nhira wo echi obi bia brother and first lady and the king kind trust some ma enne and brother Joe no ti echi ho wo jinji mafie na woda erade nhira wo na me adomo na adomo yanya Dasene Ebesan Asia. It will be beyond a chief of monument in a few years, so it will be beyond Mr. Mustafa, who are in Shroud. Mamma Connie, a ruddy in Shroud, my baby, a ruddy in Shroud to an unknown seeing. A ruddy kind will be beyond Bradan, a ruddy in Shroud, which to a will be beyond a moon sea over Mufri at Dumon Quatum, in Shroud and Quisham, Musun Cadio Pro say you pursue. If I chose the things I made in a Sanquan. The patrol name Papua, now would dine on the patrol Pipian community chain, a yesi chow home, no way chow home, a yesi she, no I day, which she cost. Mammy Elizabeth, or Papa, what to say, a radish as what any and with seeing, warrior propheted here, yet in someone a friend of cook and April. I don't do me ever say, warrior empire for, and then you bring me some way a platform, the swatting, you begin come a fit of a clock boy, a radish now, running to one.